Yamma mwakwaba emfamomra Adom TV no sia empe mo kasie so afa yenya bre na yenhwe sede ensem no emunchemu no etie Nyame ya Adom a October bosomede to so edu enum na Supreme Court ayide asi honom se kane aban mre nimu ne brekro na nso atentene ne nso afọ Martin Amidu ye de woni akonwa no so ebiem ne nsam no a wotebriye e de beto Supreme Court animu no wo mbehwe na ensam no wonomo adi sede sena efata owura Martin Amidu wo hwe emunu a na adwumakuo ya wondine ene Waterville Holdings ene Attorney General Alfred Woyome ene Waterville wo mo de won akakogina eye Supreme Court ni nyina no efa sesika sambi ne dwurumudie proye ne kankan ya afafa ho pani gye ne ho ba bia enye wote asenso a enye yie ewo musa asam ne yebua ama bimdie no akode ama owura Martin Amidu nanso wo hunu yie se efa owura Alfred Woyome famudie no enya de se wote ne ho ase asam ne atwetwe ntwemu a fei ena bewayi pumakwa mu ampanifo aye ne se October bosumi e behyimu ye wo kyena ne de to so edunum no wono emra na fe yento ansem ne die so sanso ena asam kro no anso no eye Supreme Court mpanifo besan ahwe asofoton ene Attorney General ene anane ejay forces so ensem no won ehwe animo se sada no anso so no wo ebebua na fe ye hunu ba bia ne sibre no ewo Yatwa so na ye de makoye nsem foforo mu na wotwe si mu no MPP amanyekuo ne de nsem bi betu dwa na nsem beya wawasema wo Kenya na se de Ghana atete apansam wo hwe NDC aban ya mampani John Dramani Mahama teso no economy na nwe ne sokra ene ye brofo kase nso do nso beto kwabrani botom na se kapra kura anim sika ne bi mma ena nkampese bi akọ dwaton de nom ne ade enhyeda nkoso yie bi asa nanso nei chairman na wono so eti adwom dema political committee ema convention people's party eko Duncan edina no abetu edwachirem se MPP yensim hu tro no maba beka no ya mo kire se ensam a mo eka nyina no nokure bia enim firi se ne de wo hwe se de economy no ekro no a MPP fonto to ho ne won san a wonde ebeto odwane de enini ni twaka bia enso so ye kase pa eneda entemunti owura Duncan ede etu dwase de MPP fo beka ye ya Dr. Akoto Osei won na edi animu ne mpanifo ahodo bi no eni kwanse ye fa ede eya asemu abi nemom ye mfa ne tra keke fi se no hwehwemu bia ba beto dwase Ghana ye nsika semu ewo memu no ya de se ejina ne naso pampe ewo mayi emu Adom TV kase na wo hwe no na yeboko eye ensam foforo mo Public Utilities Regulatory Commission ya wo ye PURC wo adwuma wo ye enese ensuo ene nkanea nom ne sa niema no wo bo sikasem bi a wo de beba na yebetumi ahwehwemu afa wo adwuma nso a wo eye ne yetumi ehunu yie pefe sanye bia no wadwuma no a wo ye a wo gye hu sika no eho adwuma pa ene wo ye de mo manfo ana nanso enei Former National Youth Organizer Dema Convention People's Party James Kwabena Bomfe ya dodo no anim no Kabila enene wo sre PURC fo no echira wono mu adwuma poten ya nke wo se wono mu ye so wo mo behwe se ensuo nkane ho nsem ekoyie ewo mamu no enye no wono mu ye wo mo to won hwe han ye hia ne se nkrofo no aba se ensuo ne nkane aboye pese atum ne no wo ma twe mo pen gbogbo ho ankosi hwe ne wo ma tum de aguye so ya ni tua ayese sebi ehunimunwi da no na ye Kabila ede etu dwachire mu se PURC de wo ma di o ma nhwemo papa adwuma ne ye de ama wo mo no eme se wo ntumi enye ntia ne na wo sempanifo hwe no mienu na wotwe mu no beto dwase se de nkane a Wachina nyame ya Adom October busumede di kan na bo no ye hwiri de kosoro ha mu chichemu aduoso enwotwe na chiripo enkono na ensuonso bo no ekọ aduonum emienu eye 52% na ne nyina mu no wo mu kira se eba mu se ye de ye adwuma wachina hyase de ane ye won kane ase gina so ani ensuonso se ebu ani na se atumi aboa manema atumi akoyie nanso Kabila hu ne se ebo na PURC fo hwe ye ma ye tu mu to han no wono wo mo ya adwen ba bia enye yie efise adwuma potia ide hye wo mo nsa so wo mo hwe se ensupa ye benya bie nkane apa ebebetimi akoye fie ne enwuma ahodo mu no enye no wo mo ye ne mo de wo nnumu ane se eka ba ne ye mu bi emfa hu manfo so enade achi ye nso eja o man Ghana mu ni se abeto dwasa aban bi a wo mbeba wo mo ntehwe sa wonu wo mo hyedam mo asusu niema ho na mo adwendwen nsem no wonte just watu hu agumonten so na na ehu amonso ene ba monten Kolebu Junior Nurses for
abosome porepore adonu ba ko 21 months won ye adwuma ka prekran fa won bank mu da say won dwe hu ba bi enye yie maba wan ketesia mrante kwa afi ne won masi so na nkaja brabo ebekọ yie ba bi wo hono ma ne fie kura kwa nimu ankaja wonye oba papa bi obetimi awa no so bosome adonu ba ko ni o ye da ware say aye dre de amo won chemu won ne mpanifo ade hu komo a twi won mani ane ne de atapo ncheni am waje wonti won watu ho ade agu monten so na won som a wo ka nyina ne se nei kosi adaban ne betie won so fre se si kanapa won ma hu so afo won bank ma ne onyi wani na won ntimi nkwatete moja ntete nkrofo dwon so mewie akire bosome beso won munya hwe enti ene wo ye kire de mu odene pa na won eyeye ede etia kolebu aban adwumayefo ene mpanifo ye a won mo ewo ho na mpose bia nko won be fere mpanifo ahodo a won eka Ghana Registered Nurses Association so ya wanfo won anya hwe kura that's won de brofo no mbeka o se ene de brofo won mate abre ti de hia won ane se samo ne won chance dia na ne won nyina ekonti ase apamu de won sa hye nkrata ase se bia na wotwe ebesimu musika ni nyina mbema mo wo se ene de ne won beje o ye kire na so won ante sa brofo we dia de mpanifo ka bia no eyokwa Ugusu a wo sha Adom TV kase na yen konsem foforo mu kokram yare yare bia ha dwene ye papa na nhwehwemu bia ba beto dwa se ma na di ewu se de etro ya ase eje de etro ya nufu so eje se aye ne ho komse bia chekwabrane a emu nhwehwemu ne ekon no ya na edene na nhwehwemu no mu ano na beto dwa se ma no so titu won ma awade no ya na wo mo efere se bia yare no efiti ase ba no wo bepu ho ede akire ne kunu ade wosuro se woka ne sese ne na ne kunu no woja no ani yase no na aka hu bia ma se ma dodo no a wo mu wo no enya bibia ne mum kokran yare se to ne nufumu ana se eye nase na ensem we no bebeto odwa na eye Dr. Beatrice Wiafia Day ya wono ene president ma Breast Cancer International ena wo mo edi dwumaso bi e wasantemantema henkro kumasimu ena wo mo bodawuro ede efa kokran yare ye ne edi ema awuo ewo memu na nyo memu nko a ne mum bibra man ahodo mu nso nanso de maame Beatrice Adede eto dwanyina ne se kokran yare no krankro ya woko ebekọ enteni kwa se bia eto obi ho a wode hye no ho ama eduru bia se oye ho hwia enye yie wose ne na ya na eduru sa na no ko aye dene nanso afiri ase efefe ba na wo beyi adokotafo wono mo asutira se ne etie bia no betimi aka ho a na so betimi aboa ama eduru so atumi enya bi se be ya ho ebetumi atọ wono mo nti we no afutuo kasakire enene akode ama ma se ekoba se uhunu bodwe bi se da no fum ana wase niema bi enkoyie emfa mawo a na wayi mpanifo ashuchi yemfa monko enwumasua emu nanedu ya do maimaso ye hwe enwumasua so de abetu dwachi mawofo monko na monko hwe computer placement system na ye adwumadam clean na we de oso osremu a yemfa brofo kasa yimfam interference munya samude mu hu twitwi mpanifo se yemfa mo banto ha no ba bia computer ne do ba to no o maimo ahwe ye hwe enwumasua so se fa ne saa menene saa na wo ba no so entimi enkon mu anim na wo hwe emu nu vocational technical fo nyina so akwanya no e wo ho no mo e de ema wo mo mfempinu ani numu e na saa computer placement yi e ba ye na se free bread be 2005 be pimle enya no ho twa bread de bia ne wo ba ye na koto be ma school be ma so ye na koto ma school se nwonwunan na ne de mpanifo ye won homework ye amenti ye ne kira bibia dam clean ya samo okuje to ablakwa ya wono ye so for be de kire o hwe nwumasua so wono na de atu edwa wo sere se protocol ne de nka be ya afi mu ntwam se be ya se de computer no a hye de nkofo din atototo no wono mo enkonisa na tumi so aboa nwumasua pa ya ye pe e wo mamu no etimi afa ne ntoma pa efra yade mo bakọ adwuma ko na na homachi pa niam afa nkrofo ani so no se wona nka atimu a sabre nka obi pikura kwosoro kwamukafo nyeja wo manfo a wo mo ewo adwuma ko ene ne mpotemu kire se wo mo hunahuna wo mo pa na de etwa wo mo yam kura ye na homachi ya wo mo echechemu a nipa baako a woni Adom kase adi nkomo Ebeneza Atamante wochemu ani etru se etewa wa kase ne wa nwo ya be sese wasa jo niema de agusu na sede na nsam no etie no ebinom ene Adom kase edi nkomo oya victim a chere we plan na moja na azugo tisia no from my officer me adwuma from GPR to no achede
baby order no oya zianle ye na ne moja so gu a mehu de ne moja gu because center make academy de okross one sana another battalion wo won anyim enti bra okodu ho na kire okwa onye ye na ode fa busha oya azi nti baby order di oya di impai boy de ye bo mpa de yankopon la onfa ne nkwa nsambra we asibiom because baby order di mehu moja na oda won za na oya di anyim na ase na me so sko gitamen aye 4 million nti me di 2 million share mukotokwa afan na me di 2 million so share mukotokwa afan no was me muska ina ambra na me di 2 million edima ho nti me wod me dima was so da bi ka ho bio na wara wod wo share mukotokum no wo yi ti wo yi happen okuma potiba wod bo ma beti na akoso ma etru no wod hwemetirim da skar ma afani nyala amba na ono wo ma chi ya me beda kar kwa na finfin nti wo ye beda kar kwa na finfin ono kar ko pe oye myself na ono so bopu edo a no so woji ni huska ma ye da wa nti da ho no mun na wo na yanyi me baba ya de chi wo se da me da ya share mbra ti ya share no wo se yanyi ndwe no gu kwan mu ni mpongu bush ho ye yi ndwe ni nyina ye dugu ho ti Yama mu akwa abane nkrofo eniema kom video ba besia pagya nkonti ba hwe wa betri de ne ehwan ye bo nyame mpa ye de ema mo se bibia betumi akoso Adom TV kase na wo hwane ye twe hu simane aba nanso amorone yi Obama ne nua yi Cameroon so mo nya hwe yi na attackers they say won so no mo de aba ye ba sesia ne ahwe Yama mu akwa aba mfa mo Adom TV kase so amorone die mu ene ye kwa akohwe sesie na yenso na yemfamu free eye Kenya emaino emo na wo Kenya memu ni se wo mo mampani aban mu panfo nyina wo moto sa ene se na anu adai na wotwe be mienu ana na wotwe munie kwa hia ye kokosi ye e wo shopping mall kese pa ya e wo Kenya wo ma hinkro na obi mu no se abamboy foi wo mo ebontrene dada wo mo yi asuchire se bibi se ba besinti wo enhwe wo hu ye ya se besa afimunie ize se meka se Kenya memu aban mu panfo ye tebiri wo mo ye busebisa won ma no nsem efi se edienti ana munim santete we nyina na se nsem we nyina na nso mama hubambo mu nsem anyere pampe e wo Westgate ye shopping mall ho me wi akire enipa pepmiankoma ahwoho timamfo timi ahwe won mo nkwasa we ayaye nsem bisa ahodo bi ampanifo wom dwen hu ba bi enye yie nti me ka se Kenya aban ene mpanifo ahodo ye bisebisa won mo nsem ahodo se be ye betumi aboa nso na ye hunu nia etue mu pote e ma sa ashabab fuei etimi diri sa hu kasemi na wo Kenya fo de to wo mu se nso ente ya yenya etire mu a ashabab fuei won to mu nwie yo na se de ebinumo edru eye US memo eho na se mampani a wote so sesia Barack Obama ye say next target ne yo no na ifi hono ma David Cameron so wo mo de ayere ne de edene ya se no ntrani a se wo mo de ababetu edwa eno no ya se oye hoho so na jawo ne nam US no mo ne London potamu hono mo ba bi kulem yi achia papa bi a ya hwe yie wanhwa na ebi account ne mom eye tutrafo wo mo de target pa ne Obama wo mo pa no wo pese wo mo de eyere no fi se niam a wo mo susu se pani ya ye no eno so emu ewiram ti amase no obi age ne ho a enye yie cabinet no so ka ho ya mampani Obama ne cabinet na se ne mpanifo wo ne wo mo edi dwuma ba sum kro mu ne ade eye ashabab fuei ade atudwa se wo mo enye gya wo no mo fi se wo no so eye nipa bi a wo mo hadwene e wo mo abrabo mu nti wo ne wo mo ebeka anyam so Uguso a wo hye Adom TV kase na de yedru so ne yakwa kwhwa apomden kase ne de nsam ne da pa wo so sahata ba mixture se ope eye edro papa pa be boa wo na ama wo ho aye wo de ne pa de ayefunu yade ye wunya bi atatahwe ebe onumu a wo ho beto da Sebra Company Limited wo ada Roma ye ba na ya hwe sansam no
Yamwa akwa aba na ahye no so sesa hata ba mixture one more adaroma Osei duro tata hwepa no eye na ma wa wonumu a ode ma ho bosom miensa obehu se wo Osei no so na so wo dene ohwabo brotim ne otimu a sahata nso ebe kire no se no ho dene se ne pa ni nyina betu ase dia ma onene ye hwe apomden komotwetwe ye be ya ye hwe diabetes esichire yare obi beka se wonum sichira kotoa anase boto ene de brewa na jesa doctor fo wo mo boye chirechire mu se nkwada timi nya bie mpanifo tumi nya mfie sei ene obi betumi enya sichire yare no yekọ ne doctor fo astuyemfo for enenso ye san Adom kase boso bio no ye hwe yare a obi anim ade a obi anim na ho ma obi abusunya bia emse ebi ewo mu ye kan me no abom na ya hwe se de ye besi abo ye ho na yanum nro na nkofa insensanso bia ensambrain diabetes mellitus and hypertension sa ni ma me nu we ade a abusunya bia efi bia ebi wo me mama wo bi me papa wo bi me nana bi wo bi obi a abusunya bia wo ankasa woni bia abusunya bia ebi wo na ye hwe Adom kase boss no ye hwe empempi ya na unya wo hawo ya nkofo de tifie na ese emfa won ho ana se omo ankasa omo ho self medications bia de insusanso bebre se bi obi krampo etimi efimu wo saa wo hawo mo nka ense se nka banisa hypertension ne diabetes mellitus de nka ya de a me ho asem kan enya de a din because how wunyi say wodi wonfie aduanan so de kosi aduanan numu de ko de otwe ne de okron obetimi enya say wankoye wosuban kra ma yare yamba enyi a wunyi kra no timi de how esaba na ye hwe ne management yam koka na den because obi anim hypertension de ye kan mojabroso winim na diabetes mellitus sichi yare obi anim nene ye hwe kwan abefa so a obetuti ana so oba manage a emfa wo how embrel na ye kan nyina ne se ye di kan hypertension no ye mfada kope na ka se wanya hypertension na emom wo kwa yare sabia na ye kire wonsa na de di kan ye ka se esro de no ye bi a 150 na ase de no 90 a eno moderate ana se essential hypertension fe de toso mi no se so de no 160 165 na ase de no 100 ana 105 eno moderate hypertension fe de toso mi ensa se wo call na se so de no bi a 180 ana 200 na ase de no 115 120 eno severe hypertension na no the severe hypertension no say a doctor for hu ni sa ana se ye catch us sa mem pentem nkofie so doctor no mponye na adwe se o ma wada ho aka chen so doctor me pese me nda ha kakra na ye nhwe me pressure no na enkoformansa na makofie nti ene Adom kase so de ye de be mamu no ye be sanso ehie Yamamu akwa aba yeda sahata ba mesha ase so wo boy me yakofa opomuden kase brem na sabre yedu agokansie eso na yebekọ na yakohwe na so agokansie me manager agume so nti wo se me dwam na mede mamu atenka coffee won wadaroma yebasisi a na yahwe agokansie emunsem ene agokansie mu ensam asante kotoko eye midfielder Steven Odro ene wono so de ensam ahodo bi ato edwano nani agiye papa se watumi asaba mu biom na wo bo ama eye asante kotoko na ni nyina ene se Richard Ampon ya wo mo eyi no efrimu ene ye de no ehye ho ma se sankunimdie no atumi akọ na wohwe se de na emu atie no a na anu ada ibra won nani adubiase de bo ani no na se ene ma hye danko amfa ma ni adubiase nti ewi akire no kotoko ato atena bako ede ato ni adubiase fo de mu na no krampo na ekun Steven Odro no eche se ye na hohoako ase nkunimdie we no wono so eka ho ebie wohwe ni mo sa bre bia no so no nkunimdie anase bo obo no mu no wobetumi abɔ ne ho emodene sebe ya kumase asante kotoko nso nkunimdie bia ba mu a ono Steven Odro no so ne din ebeba mu a ede mfasode ebebre no
Yanto so na yamfam nkwa blasters emu nene no wawani tua nsem ahodo ne nam emu ni nyina ye goalkeepers yi wo mo nsansem ya say ye de Richard Kingston ebe biom ene kwarase no ni ayesi one time nene Adom Kaee agokansie tichu ye boy ye homoden ne fata woda de nkomo sanyenya bi abrante ze say de competition aye tight nti say de besi akode ama wo so no hu nye ne hu rono de wonya chance ne wonya agya no ho obayiri mu na se beye dane dano so blasters obetimi adi emu entinti manti se yade obi ba na se no no enye ne dadwene kura se na de wo mo hwe ni mu ne se nkunimdie no ebetimi aye won mo edi asabre ya October bosome de toso edunum ye hwe ni mu se eye blasters ani Egypt for de kwakobani ewo baba yara agoprama eso Yama mwakwa abani etwe ye ho sima na ya ba hye no so se aye atenka kofegin won wada roba ene on boy ye chidom na na agokansie mu nsem so nya bi etie ye ba sesia ne ye ba ye kwa kohwe edigidie mu nsem Yama mwakwa aba fe ye de mo ko nigidie mu nsem Adom TV Kaee so na be emfie eduonu ne 20 years nie na nkrofo wo mo atodom a wo mo nyum so da ho no mo na kasa VIP for na make wo mo asemi na abranti wo ba ko waka hu bie pa ma ema na ni gye ne ho pa ye promzi nani abato jasa abranti na se wafrim na frɛ wafrim no nso nti 42 wono mu a ɛka atwi kasa na din ye de beto wo mo so adan bo achi bidinu ye china ahwehwɛ mu a ye nya bi mfa ma wo mo na de wo mo ɛyɛ sɛ wo ni gye ho no ɛyɛ Gallywood na nso abato jasa wo bidi mu dadaada kora nti ene wo kɔ na wo sa de kɔfa kyɛ sɛ wawie obidini wo mo nso mpɛ sɛ ye de koro no beto wo mo so nti we didi we ba ne abagu we di we ba ne abagu ebiru mu di bia ba sɛ anansi krom na nso wo mo susu ne sɛ wo mo yusu anansi krom no akekesa na ite sa kanfo nko a ena eyi sini no so wo mpene sa na nei pani ba kwa wo no so eba sini yomu se ye ne twere no ne ade a wabene pa owura David Donto enso de bibia basanke be ya yemfa eye nyamedua emfa entoso da se Ghanaian movie ne dia yemfa emma no na ye de se di no so ba betumi aboa empanifo nya enhua ensie sudua se bia nyamedua wo beji atomu ana eye na dwenkyere ene nei wo no so de ababonten hwe animu se empanifo betumi age atomu Yejina no so nene Adom TV Kaee na ha ene brema kwan na yede mosie da munyina ase sa brebia munya kwanya na mo hwe Kaee ni bi ochena nyame ya Adom a se yante atenkaboni bia na ya anom ifu e bia ntiensi ha dia na ne Kaee no papa no so aha na mbenya ne yede bebremo bidin e de afia amankwa tamaklo yede munyina ase ye mamumo ene hwe Karadiemu Dama na mo padinu o ma me ne ma akra dia me nya odo yesi mi baby de bema na akọ kisi the room se bi odra na joy ye adwuma se me ne ma ya onye fie tu na ya beta betima age na no me pe akoda no me dishi me fa me bamra no no mfa nya sacrifice ye ntochi oba no aya no me no akofa ma me dadi bi karadiemu me otakwa dua na onyame ebese na nyame ado be se me nyinse no It's the first time I've seen the fetish priest speaking English. Dadi bi karadiemu hey wo Harry! Hey!
Fonko Nyankonto production. Na wujinwa Shaman Karimodi Ventures. I am coming. Abusuani adro bia na adro ne de waso ahwe na agyewo. So bia di malam za ko adanse de akyerewa. Na kyesa wa kyerewa de pankasa. Niema na enkoye na apese okohwe o hyebremu. Adwuma